Nyame no kwafo yeda wase ne nso bio aboye ho ban ebedum pempen so te sei Erade wadum na do dodo ama erade ye kasapo a ne ehu bebi enhya asemfi asedan ka wodin pempen so de yedu ye ni so dodo ye fremu ade nyina ahya woni onyam ne kasa no pen so befa wakwan ne di wo hene enyankopon yeda wase nyame nkronkron so wafa wakwan ewo Jesus Christ dimo Odofo me ma wakwa aba ediba oti asesen dwumede yi so na yafa yakenkan samofi asomafo nyuma no eti eduonu nson chichemu eduonu baako ekosi eduonu ensia Odofo sa asemi efa Paul a na yedino efree yedino eko Caesar enimo efrise no ye dedueni oye prisoner na Bible ma yeti ase se Odinkan emma ebo mo kokko se kwan ye tui eniema bi besi wo kwan so aso kire bebo ampa so se ahya se fi eti nkichemu aduonu no a that is 20 na Acts chapter 27 21 to 26 ba me sha se fi 20 na o say ehum na etu ye no na anu odin ankasa na no odin na etu mrebebre na bebre na ewia mpo mmo na emframa na ekodu baby no na nsoma krampo ntimi nda ne ho edi biem na timi se na no ohye na obi nipa omunyo momomo ehyen no nyina na obi amfaduane nka na no embre tintin tietanse ne na ekoso na ye wonwa na Paul eka choma omo ka ehyen ne se enuanom ne dikan nkanse se ye free crate sabra ye free hoi na ye ne sa enka ye nhia sa emframadenden enka ye nhia be se na so mu yi omoniama ne bi free ehyen no metugu se de be mu be hakakra enne se ya hwere niama bebre na emom nka makoma ntom yam efri se obi eniwa ne nkwa ebehwere no na ewo mu se ye hia yetimi ebesai de nanso obia enyira obia enwu se nyankopon bofo eda ne ho edi kire me onyame na mesom no da ne ho edi kire me kan se Paul ensuro efi se wobekọ kodu Rome ekogina Caesar nim na de kan obi onso ne se onyankopon ebekora wo so enya wo nkwa oniomo na menyina obekora mo so enenti kan wakoma to yem na hya ho den miji menyankopon edi ti mo hya mo ho den na obeyese de waka no na okacho mo se tetie bia no hyema no ebesai de na nso bikoko epie island bisu ye friend support ebiso na yemu bia enjira Odofo Paul emma no ho kwan se nyanyame aka no ebebemu na yehye ye ho kwan ne se bebi ebedu bia emfount bia enemo Paul no ye deduene no ye present okasa no montie no nanso adofo no wiase nyina ehwe onyankopon ma kwan se ye bekasa na niema abemu ayedin eno nti ye mfa ho ni abrabomu ye femu no nyankopon egusu edi ye enam ye nso ede twi akra na ehia ne se bebi ebedu no ye bebo Kristo din na ya twi nipa adwene gina so se ampa ye be kai Yesu awoda na nso no ebra ba ye no ba be wudi gi ye nkwa nti ye kai a na ye kai so besa ba ne mpre no so eno nti siesie wo hu esie sa ensempei no nyankopon ehwe ye kwan se be ka cha foforo echense ye ne omu nyina eka kasa kro omo pene no na ye nso ye pene omo ni omo kika na efa wiase no ye nso ye kanesa da bi ye weni da so ye ni da so ni Kristo ni ni da so bi onso ne se asase su de ye twemu akọ nti Odofo ma nipe hu wonnam na wodwo ma nipe hu se ne ye yama Kristo nyina mpa osane wodani onyemu a Kristo Yesu ebema na dedi sa nipa nyina be hu se yese no nipa nyina be hu se ne ye ka fa no ho no eno na be mu ampa wabefa yen
ɛde yɛn ɛkɔ heaven. Onyankopɔn dom boy na bro nye yɛn di ne saa kwan so na etimi atwe akra ma Awurade. Yɛn Nyankopɔn ɛmfa yɛn sie ne mu ɛbra yeguso ɛtwe ne ma yɛtɔ so mienu no. Enkweti nyame asɛm, enkweti mpaebɔ, enkweti sɛ wo ka asɛm ne kyerɛ afoforo na onyame bɛhyɛ wo de no wayɛ wo nhyira. Onyame nka wo ho wɔ Yesu din mu. Amen.